channel ya o hwe Mpomponsuo news na Mpomponsuo news de Otumfou anumu asem ensem a odi ewo menhia na yenso yemfa ye de nka ho ye de ne saa pepepepepe epese ye de brew na wonso wate ensem a ekoso ewo menhia asenni a ekoso de odi fo de odi bem se de ni nyina si koye na yenso yefa de brew nti mesre wo se channel ya Mpomponsuo news de abama wo nti wonso bomodena se obe subscribe na wa like niema ye wo nyina na wonso wa comment bibia e kire wadwena na se bia pese oka bia ne yenso yetimi ate na meshase no afi 2023 a yesi mu osantehene afi ne kwa wie ya obie council afi foforo a yesi mu no na yesi 2023 mu no 30th of January adwoada yi na yewura santehene ebie council a wo friend Kumase ahemfo nyina na brempomfo nyina ene wo mutena ase a wo mo hye dwumadie ase na ensem bebre ewo ho a yewura ede toto ho ana se wo de hye afifufuro yi se eno ene yesimu a obehwe no akasa nsem ni nyina na ensem no ene yepese wonso yema wonhunu na wonhunu se de yewura santehene eka no na obi eka achia na onikurom anase obi eka na semfoforo a wonso watimi ehu se de ye ka wo hai ene ye nokre na watimi ehu nokra ewu mu ye hyase no ye beko Kyirapatre Kyirapatre adehyesem ebepie yewura sante kotoko hene anim na Kyirapatre no na ye abusua mienu ene na etwemanso redu komfo asefo ena ayokofo a omufiri Sekyeredumase ebetena Kyirapatre kuro no na ni nyina ne se Kyirapatre akonwa no etoy na bra yekosi akonwa no ena ntamkese pie ya ayokofo omufiri Sekyeredumase eka ntamkese edi gu redu komfo asefo so se omunya adehye na emum omu ayokofo na omufiri Sekyeredumase no emum na ya adehye a omu na yesi omudi Kyirapatre akonwa no ema redu komfo asefo no so edi ntamkese no eboso enam senti ebepie yewura santehene anim ema ni yima committee 2022 nim committee nso ko hwe nsem nim ede eho asem ebebo asanteman council na se Kumase traditional council na bra omudi asem no ebebo asanteman council no nananom nyina ekire wo madwene na adwenkire omo kire ye no committee no ebu a se omu hwehwemu no omu koma redu komfo asefo se omu na ye adehyesem a omu di Kyirapatre akonwa na enye Sekyeredumase ayokofo a omu betena Kyirapatre no na nananom nso etie nsem no nananom dodo na de omu nsem no eto committee asem no so se redu komfo asefo ene di Kyirapatre akonwa a enye Sekyeredumase ayokofo no eno na akase yewura sante kotoko hene de na noto so na ebeye mra efise yewura sante kotoko de okasa nanum asem yoja na sa mra adwuma nanum asem na edisi hene na sa de nanum asem atu hene nti na ye twan de yewura ebeka na anumu na 30th of December a enne adwoada yi ye tena se menhia yewura ede tu mu na obekire se Kyirapatre adehye de eni redu komfo asefo na enye ayokofo a omufiri Sekyeredumase ebetena Kyirapatre na yewura ekiremu ekire abakosem kire ya kire akonwa na se de yewura da bia woka ne se ono de akonwa bia wonimase so ono a na bo nkonwa ni nyina wo kire ya be kire se Kyirapatre kuro no kura no na enne Kyirapatre na kuro no edimenyam na ayokofo kotena ho ne efre ho oyukukurum na oyukukurum na chi no ena redu komfo a ono ne di kan ebo Kyirapatre akonwa no edema no redu komfo no na ochiri apatre na onwe apatre enti obia ebo redu komfo din na ode ochiri apatre asoso ena ma kuro no ebedane firi oyukukurum eba beye Kyirapatre na yewura sante kotoko hene ekiremu ema yehu se redu komfo no oye komfo a ensuo manyam no ne fa no a eye na koma no ye akomo Kyirapatre ho na konwa no so no entamkese ni mu no
anase manso ade wo ayokofo no ne redu konfo asefo no entem no na ene se ayokofo no se redu konfo asefo no nya adehye no mu na ya adehye no makonya nkra no ba panyini adwa eka ho bi ena redu konfo asefo no nso ede boss o mu nso kire se akonya no eye omu dia na omu nso ba panyini kra de titititititi ena ye bo ba panyini akonya ede eka ho na eno santehene ba be kire se eye Kyirapatre akonya no ba panyini de ne bi ni ho a bepem ono ani nua panyini na apokuare katachie ebreso ena ye bebo ba panyini akonya ede bata Kyirapatre mema adwa no ho na eye redu konfo akonya no kra no eye konfo a wo ba menhia mpo na oba asetena ote akonfo mu ede som yewura sante kotokohene na o kan si so se eye redu konfo asefo no omu ena ye adehye nti yewura eka ye bu asem ni wieye no na akohia se eye deduache ebemu efise makantam masre santehene ntam aka esi echimu nyina dedua na ebo moka na eka ni nyina na se deduache ni nyina ne se eye ayokofo a omufri Sekyeredumase ebaaye no omu ntam omu kan no edi ensem omu di gina so kan ntam no abo wo mu a akire so omodifo nti eye se omu nso no yeje wo mu yebo omuka ena eye redu konfo asefo no nso no omu nso koka se wo makonwa kra de oba panyina konwa ka ho titititititititi na no ena chiame ejina tumi asantehene di ama no so ebo omu nyina aka echi omu dedua se saa asem no a eye oba panyini ne kan wo mu se wo ye dehye kan a wonna wo ya ade ase wo Kyirapatre akonwa no ho de na emom okoka se na konwa no efiri titititititi ene ebo oba panyini akonwa eka ho no eho no na ese wafom a na ese yebo ne ka nti yewura ebo omu nyina aka nwan mienu so obi amra metwadwan no na eno no mu ko dwatoa ewo nana akwamufo ho ma akwamufo di animu besre santehene ema se de amane ne amamre kwante no wode ehye tu mu eye so obi amfa dwampa a otuadua emfamra edaja wada na onhwe na onsiesie omu nyina entem nti Kyirapatre adehyesem de yewura kaaye ene se eye redu konfo asefo no wonum ene ye Kyirapatre ade ase a omudi ade na enye Sekyeredumase a ayokofo omufri Sekyeredumase eba eye no we ene Kyirapatre asem se de yewura sante kotokohene ebua efaaye misamu akwa babiem na yenko asem etoso mienu a yewura na eyese odina no etoso bise na committee abeka omu report de akire no 2022 mu ho ama nananum atrankonya nyina nso aka bi edomu nso ano atoso na aka opemu na se ono nso de nano betoso na abeye mra na yegina so akire de oye dehye na ekuro no de Nkwanta Esaase na Nkwanta Esaase no na manso ni gina eye opanyini Kofiesua a woye opanyini kwaku yebo ane adwoa fosua aseni ene dwomo fiefo entem na dwomo fiefo no esre Otumfou ntam kese eka ntam kese gu eye Kofiesua ene nabusuafo so se omunya adehye na dwomo fiefo no mumu na ye adehyesem yema Otumfou yi ma committee nso ko hwehwemu ebuai ede ma eye Kofiesua ene kwaku yebo ane adwoa fosua asefo na eno na aka se yewura sante kotokohene ede nano beto so na abeye mra na ya kire de oye dehye kan ewo Nkwanta Esaase na yewura ede hye asetena foforo a yebetena ewo 2023 mu eye enne 30th of January 2023 mu na yewura kasa no ene wo be kire se eye opanyini ayefre no kwaku yebo a na oye kradwarini na no osaye bomofo a okwa hayo na ono na nam na okopie baabi a dua bi a yefre ni esa a esa no so no eye emme mako enso atwa ho ahia nti otutu mrika
ɛbɛbɔ yewura Asante Kɔtɔkɔhene ano ho saa bre no amade Asante Kɔtɔkɔhene ɛyɛ sɛ ɛne wɔde hɔ nama no na ɔnkɔnkɔ tena hɔ tie no na ma ɛyɛ kradware ni a ifrɛ no Kwaku Yɛboa no ekonya saa Nkwanta Esaase hɔ no ɛtenaeɛ baabi ɔkɔtenaeɛ no na ɛhɔ de esa edua ase na bɛyɛ esa ase na ɛno akyi no ɛna ɛyɛ dwomofiefoɔ ɛbaayɛ ɛbɛsrɛ hɔ ɛbɛtena bie dwomofiefoɔ ne ɛyɛ Kwaku Esua busuafoɔ nyina ɔmo nyinaa ɛbɔ ntɔn baako ɔmo nyinaa yɛ aduanafoɔ na adeɛ ɛdanso ɛwɔ dwomofiefoɔ ɛne Kwaku Kofie so anaasɛ ɔpanyini Kwaku Yɛboa abusuafoɔ ntam no ɛyɛ edin dwomofiefoɔ a yɛde too wɔn mu a ɔmo ɛba ɛsoɛ ɛyɛ Kwaku Yɛboa abusuafoɔ ɛwɔ Nkwanta Esaase hɔ yewura Asante Kɔtɔkɔhene ekyire mu bie mu sɛ ɛyɛ Kwaku Yɛboa nam so ɔyɛ kradware ani no na ɔnam na ɔyɛ bɔmɔfoɔ no okokum aboa a yɛfrɛ no ɛkoɔ na ɛkoɔ a okum no ɛho abasobɔdeɛ nti koraa no ɛho akra kɔn mu anaasɛ n'akra kɔn mu no ɛkoɔ ti ɛne ayɛ ɛde abɔ soɔ na yewura kyerɛ ya ma obiara bɛte aseɛ sɛ ɛyɛ Nkwanta Esaase adehye paa deɛ ɛne Kofie Esua a ne nana ne Kwaku Yɛboa ɛne Adwo Afosua nti yewura ebua ɛde ma Kofie Esua ebusuafoɔ na dwomofiefoɔ deɛ obua omufo sɛ omu enka ɛyɛ Nkwanta Esaase adehye ɛno ho ɛno ɛnam so ma yɛbɔ omuka ɛma Kwaku Yɛboa asefoɔ no edi nkunim no dwomofiefoɔ no etwa enwan mienu yɛbɔ omu enwan mienu sɛ omu mfa enwan mienu mmra na omu nso kɔ dwatɔ ɛyɛ akwamufoɔ hɔ ma akwamufoɔ nso ɛbɛsrɛ bi ɛde ma wɔn mu ɛma yewura ɛde kyɛ wɔn mu a ɔyɛ sɛ ɛda yawada omu mfa dwan baako dwampa a otuadua baako ɛna mmra na ɔnhwɛ no nsiesie omu nyinaa ntɛm fi sɛ onim sɛ omu nyinaa yɛ aduanafoɔ na emom ade ase ɛna ɔrepa a wakyerɛ na omu nsa nkɔtena hɔ asomdwie mu wei ɛne deɛ esi yɛ a yewura Asante Kɔtɔkɔhene ɛkaeɛ na kuro a yɛfrɛ no Atronie asɛm ebepie yewura anim na ɛno nso na yɛ ntam kɛse asɛm saa manso da abusua mienu ntam obiara sɛ ɔna yɛ de hye hwan na ɛbɛkyerɛ de ɔyɛ de hye kan agye sɛ okromoti a isan ho bɔpa a enyi Asante Kɔtɔkɔhene ɔno nko ara de betimi akyerɛ de ɔyɛ de hye kan ɛwɔ akonya ho nti kɔmɛtii no ebuae ɛde ma ɔpanyini Gyamfi a wɔyɛ asɔpoti ɛnana na omubu a ɔpanyini Kwabena Agyei ɛne ne wɔfa ase usa ɛfɔ sɛdeɛ kɔmɛtii de bɛto yewura Asante Kɔtɔkɔhene anim no omuhwehwɛ mu no sei no mu de omuhu no na no na yewura Asante Kɔtɔkɔhene ɛtena ase wɔbɛkyerɛ mu ma yɛn nyinaa yɛte ase sɛ ɛyɛ no korɛ sɛ ɔpanyini Gyamfi a wɔyɛ asɔpoti ne nana no ɔno paa na yɛ Atronie de hyekan a wodi Atronie akonwa na yewura kyerɛ mu sɛ ɛyɛ ɔpanyini Kwabena Agyei no osaade ɛyɛ awareɛ ɛna ma ɔmo bɛka afie hɔ na ɔmo kura no ɔmo yɛ akonwa ne ma efisɛ ɛyɛ asɔpoti ba yɛfrɛ no bafo kɛse wɔn mom na kɔwareyɛ ɔkɔware ɛyɛ ɔpanyini Kwabena Agyei ɛne osaa no nana ɛma ɔde ne ma ne bɛtena ɛyɛ Atronie ɛma ɔmo bɛka afie na BBC ɛma na adehyeɛ no ntimi nni akonwa no na adehyeɛ ni hɔ anaasɛ na adehyeɛ no ayɛ mmerɛ nti ɔmo ma ɔmo ama ɛna ebedi adeɛ ɛma ɔmo ma no koraa di adeɛ ɔmo adi adeɛ koraa ɛkyɛn ɛyɛ akonwa n'asefoɔ koraa ɛyɛ asopoti asefoɔ anaasɛ ɔpanyini Gyamfi asefoɔ no anaasɛ n'abusuafoɔ nti yewura hwehwɛ mu no wobuae ɛde ma ɛyɛ ɔpanyini Gyamfi sɛ ɔno na ɛyɛ ade ase ɛna ɛyɛ ɔpanyini Kwabena Agyei ne wɔfa ase osadeɛ ɔmo nya ade ase a ɔmo de ɔmo yɛ akonwa no ɛma a ɔmo de ɔmo som ɔmo agya akonwa anaasɛ ɛno a ɛyɛ Atronie akonwa na ɛbaa saa nti no ɛkabɔ no ɛbae ɛma yɛkye
ɛyɛ ɔpanyin Kwabena Gye ne wɔfa ase oside didua ɛma yɛbɔ mu enwan mienu ɛma ɛno nso akwamufoɔ edi animu bɛsrɛ bi de ma wɔ mu ma yɛwura Asante Kɔtɔkɔhene ɛyɛ sɛ wayɛ ne sɛ edwan no ɔmo mfa dwampa otua dua baako ɛna mfamra na ɛda yawo ada edi anim yi ɔmo mfamra no wɔnhwɛ na wɔnsiesie ɛgya ɛne ɛba ntam deɛ ɔnhwɛ ɛma ɛba ne ɛgya tawantawa ɛma ɔmo ntam ɛbɛsrɛ mu sɛ video yi benya nka mo nyinaa mo mfa nkɔ Atronie man mu hɔ anaasɛ Atronie kurom hɔ na obiara nti bi yɛmpɛ sɛ obi bɛka asɛm foforɔ a Asante Kɔtɔkɔhene ɛnkaeɛ na mɛsrɛ wo sɛ like comment share na obi nso nti bi mfama yɛn afei yɛnkɔ next case bi so a ɛyɛ Wirempe adehyesem a ɛbaa yɛwura anim na wobɛkaeɛ a ɛyɛ afra etwa mu 2022 yi a ɛna ɔpanyini Kofi Agye ɛsrɛ yɛwura ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ ɛde gu Wirempe ɛhene a yɛfrɛ Nana Opiame nsa so sɛ ɛyɛ ɔno ɔpanyini Kofi Agye no ɛna ɛyɛ Wirempe akonnwa no ho de hyekan a ɔna esi odi adeɛ na Wirempe akonnwa no ɛyɛ ayokofoɔ akonnwa a ɔpanyini anaasɛ Nana Opiame nsa a ɔyɛ Wirempe hene a ɔyɛ yokoni no wɔnyɛ adehyesem ɛno na Nana Opiame nsa yokoni ɛnso ɛsrɛ Otumfou ntam kɛseɛ de bɔɔso sɛ Wirempe akonnwa no deɛ ɛyɛ aduanafoɔ abusuafoɔ ɛna edi Wirempe akonnwa no a ɔno yɛ aduanani na ayokofoɔ timi di bi ɛkyerɛ deɛ nti a ayokofoɔ nso etimi ba akonnwa no ho wei ma asɛm no ebeduru yɛwura anim ɛma yɛwura yi ma committee ɛyɛ nananom a oyimom no mo yɛ nananom ɛnan ɛyɛ baafoɔ Agye Fosu Twitwi Akwa a wɔyɛ Otumfoɔ Anantahene ɛyɛ Nana Ntwi Agye Brempɔn Atwemahene Nana Boakye Yam Abebio Kwantakɛse hene ɛna Nana Yawmensa a ɔyɛ Otumfoɔ Kyeame a na odi kyeame ɛwɔ asɛm no nti na yɛtena ase anaasɛ Otumfoɔ ɛtena ase on the 30th of January 2023 a wɔde bi Asanteman Council no na committee na wie ɔmo adwuma ɛna ɔmo hwehwɛmu nyinaa wie a ɛsɛ ɔmo de hwehwɛmu no ɛbɛto yɛwura Asante Kɔtɔkɔhene anim na ɔno nso ɛka na wei ɛna committee no ɛtena ase yɛ nhwehwɛmu no nyinaa no ɔmo ano yie anaasɛ ɔmo asɛm ɔmo bɛkaeɛ no deɛ ɔmo kaeɛ no ne sɛ committee no emu kyɛ mmienu ɛma nipa nan no mmiɛnsa ebua ɛde ma ɛyɛ Wirempe hene Nana Opiame nsa ɛna baako ɛte ne ho a wɔn deɛ ɔkaa sɛ ɔpanyin Kofi Agye obɛka ntam kɛseɛ sɛ akonnwa no ɛyɛ ayokofoɔ dea na ɛnyɛ aduanafoɔ ɛdea no ɔno ɛna ɔmo bua ɛyɛ nana baako ɔte ne ho no ebua ɛde ama no na yɛnhwɛ ɔmo reasons ana ɔmo nsɛm ɔmo gyina so a obiara de bua ma afɛniw no baabi ɔkɔɔyɛ ɛyɛ mmiɛnsa na ɛkɔ nkyɛn no na ɛyɛ Nana baafoɔ Agye Fosu Twitwi Akwa Otumfoɔ Anantahene Nana Ntwi Agye Brempɔn Atwemahene ɛna Nana Yawmensa Otumfoɔ Kyeame ɔmo ɛna bua ɛde ma ɛyɛ Wirempe hene ɔte akonnwa so sesei Nana Opiame nsa na ɔmo nsɛm a ɔmo gyina so a ɔmo de bua ma Nana Wirempe hene no deɛ di kan ɛne sɛ ɛyɛ ahema a ɔmo aba Wirempe akonnwa no ho nyinaa abedi Wirempe hema nyinaa no wɔn mu nyinaa firi ɛyɛ Nana Wirempe hene Nana Opiame nsa abusua mu nti ɛno kyerɛ sɛ ɔno ɛna ɛyɛ adehyesem a obiara medi ɔhema akonnwa ɛwɔ Wirempe ɛda ɔmo nsɛm no nso deɛ ɛtɔ so mmienu a ɔmo gyina so ne sɛ ɛyɛ ɔpanyini Kofi Agye a ɔbaayɛ ne Wirempe hene bɛtwe manson no ne nkrataa a ɔde ba bedi adanseɛ no ebiara ni hɔ a ɛkyerɛ ɛyɛ ɛde to ne deɛ so sɛ ɛyɛ sɛbi ɛyɛ ayokofoɔ nko a ne di ɛyɛ Wirempe akonnwa ɛntimi ankyerɛ sɛ yɛ ayokofoɔ nko a ne di akonnwa na mpo nkrataa ɔde ba ne bi kura ɛbɔ aduana wɔ nti ɔno ana nkrataa ɔde bedi adanseɛ no ɛntimi kura ka bi anto ɔno a ne ntam kɛse a ɔkɔka yɛ anaasɛ n'asɛm a ɔde bɔ ne nkuro so deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a nananom gyina so ɛne sɛ
na Wirempe hene kyerɛ sɛ Wirempe akonnwa no yɛ aduanafo akonnwa na wɔkyerɛ die nti a ayokofo a ɔmufiri dwaben eba bedi bie na wɔkyerɛ mu na wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ ayokofo timi di Wirempe akonnwa no bi die nanso ɔpanyini Kofi Agye a ɔne ne twema nson no wɔmfiri saa ayokofo na ɔmufiri dwaben ni mu a mutimi di Wirempe akonnwa no ebi enti sɛ ɔba ho a enye yie ɛna wɔsa akora kyerɛ mu sɛ ɔpanyini Kofi Agye ne nananom ne di emem di kuro akonnwa a obiara na omu empere dan ti sɛ oba so obepre Wirempe akonnwa sɛ wɔyɛ yokuni a na ensi so enti nananom egyina asasem yi so dibua de ma ɛyɛ Wirempe hene de ɛtɔso nan omunsɛm ɛtɔso nan ɛne sɛ ɔpanyini Kofi Agye wɔba bɛbɔ ne nkuro no wantimi amfa danseni bia amfiri ayokofo a ɛwɔ dwaben amoma medi adanse amfa ama ne sɛ yiw ɛyɛ papa ya wɔne Wirempe hene ɛtwema nso yi wofiri yemu wɔyɛ yokuni a ofiri yemu wantimi amfa obia ama meka bibia saa anto na asɛm so so nabusua ɛne omo firi dwaben no de ɛtɔso num a nananom gina so ɛde ɛkama Wirempe hene na opia mensa ne sɛ ɛyɛ mpredodo a nana opia mensa de adi ade sɛ Wirempe hene no obia mfiri baabi ne ne metwe manso sɛ wonya ade ase watena akonnwa no so obia broni bɛka sɛ obia me challenge ne da nti bibi sɛ ɛma idea na omuhu sɛ ɔno mom na yɛ ade ase fi sɛ dihye bi wɔ baabi a ka waba ɛna bɛtwe manso nananom nsɛm a ɔmu kan yɛ de etwato okra na sɛ de ɛtɔso nsia etwato okra ne sɛ ɛyɛ ɔpanyin Kofi Agye wɔfa asɛm yi mmerɛ bi ɛde kɔ court anase judicial committee ɛma judicial committee tena asɛm yi so mu bonkuro ɔmu buae ɛma ɔpanyin Kofi Agye no edi fo sɛ wɔno Kofi Agye no wɔnyɛ Wirempe akonnwa no ɛho de hye a odibia eyie nti weenum ne nsɛmfua makomako nsia a ɛyɛ nananom miensa omote omo ho no gina so de buama nana Wirempe hene nana opia mensa sɛ omdo muhwɛ mu a wɔno mom na yɛ ade ase na ɛyɛ ɔpanyin Kofi Agye enya ade ase ewie nana ɛsɛ ekotie de ɔno nso gina akɔnte koro no nso no ɔno nso kan ɛyɛ nana Nkwanta kɛse hene ɛyɛ nana Boakye yam ababiu na nana Boakye yam ensɛm a wogina so de bua de ma ɛyɛ ɔpanyini Kofi Agye na mebɛkenkan de akyerɛ mu nana Boakye yam asɛm a edi kan ne sɛ ɛyɛ nokora wɔ asanteman mu sɛ Otumfou ɛbɔ akonnwa de ma abusua baako pɛ wa mmɔ akonnwa mfa ma abusua mienu sɛdeɛ nana Wirempe hene ɛka sɛ Wirempe akonnwa de aduanafo ne ayokofo abusua mienu no nyina etimi foro akonnwa no ɔno saa nsɛm a Wirempe hene ɛkaayɛ no ɛkyerɛ sɛ ɛnya nokora sɛ wɔyɛ de hyekan wɔ akonnwa no ho efi sɛ wɔde abusua mienu na ɛka na asɛm na nipa a wɔde abusua baako ɛbɔ ne nkuro ɛyɛ ɔpanyini Kofi Agye a wɔsɛ ɔyɛ yokuni ɔno na kyerɛ sɛ ɔyɛ yokuni na ayokofo nko a ne di Wirempe akonnwa wanka sɛ abusua mienu ne di ade te sɛ de nana opia mensa a wɔyɛ Wirempe hene ɛkaayɛ no te nana Nkwanta kase gyina asasem wei ɛso ɛde kamfo ma panyin Kofi Agye sɛ wɔno ɛna ɛyɛ de hye ɛwɔ Wirempe akonnwa no ho ebiem de ɛtɔso mienu nana Nkwanta kase hene ɛkyerɛ ebiem sɛ ɔpanyin Kofi Agye de adansefo firi mem ɛbae ɛbɛkato na asɛm so sɛ yiw omunim paa pefe sɛ ɔpanyin Kofi Agye nananom efiri dwaben ɛna bɛtena emem a omu nyina ɛyɛ ayokofo nti obi firi mem abedi adanse sɛ ɔyɛ yokuni a ofiri ɛyɛ dwaben ɛbɛtena emem kurom hɔ de a na ɛsɛ wɔno mom ne yokuni kan a ɔwɔ akonnwa no ho na asɛm wa neto so mienu a ogina so edibu ade ma anaso ɔkamfo woyɛ ede ma nana anaso ɔpanyini Kofi Agye no ebiem
Nana Nkwanta kese hene asɛm etwa to anaasɛ de ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ ɛyɛ ɔpanyini Kofie Agye wɔ kyerɛ mu sɛ ne nananom na di kan ɛkɔtena emem kurom hɔ na kasa ne nya mu nso emem kurom hɔ na ɛyɛ Wirempefoɔ no ekuro kɛse a ɔmo di kan ɔmo nyinaa kɔpie hɔ na Nana Kofie Agye kyerɛ sɛ ɔno ne nananom ɛna di kan wɔ emem kurom hɔ a wɔde nana bi a yɛfrɛ Nana Safie a ɔmo kɔsoɛ no so na Nana Safie no ɛbrɛ ɛyɛ bra na yɛwura ɔpemsoɔ sɛ tutu odi kan ɛbrɛ so ɛna Wirempe hene nso nkurobo mu no ɔno nso kyerɛ sɛ wɔn bra ɔmo bepie ememu ɛyɛ bra a ɔmo kosi Bantama hene so ɛma Bantama hene ɛde ɔmo bɛkyerɛ yɛwura Asante Kɔtɔkɔ hene ɛma Asante Kɔtɔkɔ hene de ne ma anasa Wirempe hene abusuafoɔ na opiamensa abusuafoɔ no yɛwura Asante Kɔtɔkɔ hene ɛde ɔmo hyɛ Nana Anantahene nsa Otumfou Anantahene nsa na no ɛna ɛyɛ Nana Nkwanta kese hene ɛkyerɛ sɛ yɛbɔ Nana Anantahene akonnwa no 1730 to 1750 hɔnom baabi na sabre no na yɛwura anasa Otumfou Opoku Arekatachie a odi kan na abrɛ so enti wɔde toto saa ensɛm wee mienu ho a na ɛsɛ obi a wɔde Nana Safie a no wɔwɔ hɔ ɛbrɛ na yɛwura Asante Kɔtɔkɔ hene a odi kan na ɔsɛ tutu ɛwɔ hɔ no saa nipa no momu na odi kan wɔ mem kurom hɔ a ɔna yɛ de hye efiri sɛ obi ɛba Nana Safie brɛ so ɛsɛ Nana Safie brɛ so ɛyɛ brɛ na yɛwura ɔpemso odi kan ɛwɔ hɔ na obi nso ba brɛ na ɔpemso ɔtɔ so mienu anasɛ Sante hene ɔtɔ so mienu ɛbrɛ so de a na ɛne deɛ n'asɛm yɛ nokorɛ anasɛ ɔyɛ ade ase no ɛyɛ deɛ odi kan baayɛ a ɛyɛ Nana Safie ɔde Nana Safie ɛbɔ oni nkuro no na ɛsɛ Nana Nkwanta kese ehini hwehwe mu no wotimi ɛkamfo de ma ɔpanyini Kofie Agye sɛ panyini Kofie Agye mom ɛna yɛ ade asefisi ɔno ne di kan ɛwɔ ɛyɛ emem kurom hɔ a Wirempe ɛfo no nyinaa ɛka ho asɛm efiri na ɛba saa na ɔmo nyinaa committee no ɛka ho asɛm wieyɛ na ɛsɛ Kyeame ɛde ɛto yɛwura anim na Kyeame de to yɛwura anim a yɛwura ɛde na no bɛto so no wakyerɛ de sɛ kan no abu ano ɛna yɛhwɛ sɛ obi edi mirika apagya ne nsa yɛwura Asante Kɔtɔkɔ hene Otumfou sɛ tutu nya abotrema no ma Kyeame frɛ no bae na obusa no na ma ne die nti a waba wura mu a apagya ne nsa edi mirika eba mbusa ne din no ɔbɔ ne din sɛ ɔde ɔpanyini Kwabena Nketea a ofiri Ankam a wɔn na yɛ Wirempe ɔyokoɔ abusua panyini no mbusa ansɛ na ma ne ne sɛ ɛna ɔpanyini di bɛtu dwa sɛ ɛyɛ Wirempe hene a ɔte akonnwa so yi ɔno ɔpanyini Kwabena Nketea akɔ no ho ɛwɔ ahemfi akɔsiro yɛwura tam kɛse aka tam kɛse agu no so sɛ ɔno Wirempe hene na opiamensa nyɛ de hye no ɔno ɔpanyini Kwabena Nketea a ɔyɛ Wirempe yokoɔ abusua panyini no ɔno mmom na yɛ ade ase na ɔse ɔka asasɛm no Wirempe hene ma yɛ bro no wɔ ahemfie hɔ ɛma opirapira paa na asɛm no ɔreporto ma policefoɔ na ɔreporto ma policefoɔ no nam sɛ na yɛ ntam kɛse asɛm no nti no ɛyɛ sumankɔ afie ɛna bepie ya na ɔmo da bia na ɔmo tena so ɛka na ɛno na wɔkyerɛ mu sɛ ɛbrɛ bia sumankɔ afɔ bɛfrɛ ne sɛ wɔmmra na ɔmo nka asɛm no anaso ɔmo ni saa asɛm no na Wirempe hene asrɛ sɛ ɔyare ɔntimi ma ɛnso sɛ policefoɔ frɛ ne sɛ wɔmmra na obi abɛ report asɛm de atia no police station na waduru hɔ nti ɛno aha papa no ɔse mfie na nie ɛna wakɔ aba nti wate sɛ Wirempe asɛm abɛduru yɛwura anim de a wɔde saa asɛm no ɛba abɛto yɛwura anim we ma yɛwura ɛma Kyeame de sɛmpa to sɛmpa ɛde ma ɛyɛ Wirempe hene ma Wirempe hene so kyerɛm sɛ ɛnte saa no no kura ntam kɛse aba nanim nyina wɔde abobɔ so ntam kɛse mienu wɔde ne nyina abobɔ so ade no wodwa ne ntam kɛse ɛnte saa ɛma yɛbusa abrante no ma ɛkɔyɛ nsɛm bibrintie wura yɛ sɛ kyese wɔno anasɛm pa ɛne sɛ ɛma ɔyɛ sɛ ne ntam no obɛtim biem aka ntam nti yɛ de akasamu ma no Kyeame de akasamu ma no ɛma ɛyɛ ɔpanyini Kwabena Nketea ɛsrɛ yɛwura ntam kɛse ka ntam kɛse sɛ
ɛyɛ ɔpanyini Kofi Agyeyi a ɔne Nana Wirempe hene Nana Opia Mensa ɛtwe manso wɔ Wirempe akonnwa no ho no wɔn mmienu nyinaa nya adehye na wɔn kwabrankatia a wɔgyina hɔ yi wɔn ɛna ɛyɛ Wirempe akonnwa no ho de hye kan na wɔn mmienu nyinaa yɛ akɔkɔhwedeɛ mmienu a wɔn kun wɔ bi afu ase ɛbaa saa no yɛde akasamu ma Nana Wirempe hene ɛma Nana Wirempe hene nso de bɔɔso srɛ yɛwura ntam kɛseɛ de bɔɔso sɛ wɔyɛ de hye kan ɛwɔ Wirempe akonnwa no ho na panyini kwabrankatia yi a waka ntam kɛseɛ gu no so sɛ ɔno Wirempe hene nya adehyesem no wɔne ne mmienu nyinaa yɛ adeɛ baako a wɔn nyinaa di adeɛ no bi a ɛyɛ yie na afei ato sɛ yɛde akasamu no bɛma ɔpanyini Kofi Agyeyi a ɔno deɛ ɔne Wirempe hene twema nso a ɛwɔ yɛwura anim dada ɔno nso gye akasamu no ɔno nso ɛsrɛ yɛwura ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ ɛyɛ Wirempe hene deɛ wɔnyɛ adehyese wɔnka ɛyɛ Wirempe adehyeɛ ho na ɔno Kofi Agyeyi no deɛ ɔne ɔpanyini kwabrankatia a wɔde ne ho abɛbɔ asɛm mu no ɔne ne mmienu nyinaa ɛyɛ adeɛ baako nti ɛbaa saa no yɛwura maakyea ma akyi wɔn de dua henkwa akyi wɔn de dua ɛma yɛwura yɛ sɛ yɛbɔ mu nwan mmienu yɛwura bɔ mu nwan mmienu wɔn kɔ su kyerɛ ɛyɛ akwamufoɔ ma akwamufoɔ bae ɛbɛsrɛ bi de ma wɔn ɛma yɛwura de hyɛ to mu ɛyɛ sɛ ɔbɛhwɛ na yɛhyia bie mu a ɔhwɛ na waka asɛm no na wahwɛ deɛ wɔyɛ de hye kan nti wei ne Wirempe asɛm a ɛsiiɛ na baako a ne no nso da hɔ paa ebipie yɛwura anim a wɔbu ayɛ ɛyɛ Sekyeredumase Nkonwasie ho asɛm na ɛyɛ Sekyeredumase akonnwa no tɔɔyɛ no ɔhema a ɔte akonnwa soɔ ɛyi ɔno ankasa ne ba a yɛfrɛ no Kofi nti sɛ ɔno na ɔpɛ sɛ obɛdi Sekyeredumase akonnwa no na no na abusua no a ɔwɔ mu no ɛsɔre sɛ daabi ɔmo mpɛ ne de hye na anaasɛ ne ba no ɛma ɛkɔyɛ nsɛm bebree ɛwɔ abusua nim na ɛbɛpie yɛwura anim na yɛwura to ma ɛyɛ Sekyeredumase hema na sɛ ɔnkɔ na ɔne n'abusua no ntena ase na ɔmo nhwɛ na biribi a ɛwɔ hɔ biara ɛfa nsɛm de aba biara no tawantawa biara ɔnsiesie na ɔnhwɛ na ɔnsi akonnwa no ɔmo kɔ baa ya na maka abusuafoɔ deɛ ɔmo gyina na ɔmo gyina ɛna deɛ ɔhema nso gyina ɛna ɔno nso gyina kyinkyina ɔso ɔde ne ba no ɛna ebedi adeɛ abusuafoɔ nso ɔmo nso si yɛ mpene ma ɔbɛyi ni adeɛ na ɔbɛyɛ ne dɛ ebepie santehene anim na santehene kama ni twa koraa ɛno ɛna ɔfrɛ kuro no mu mpanimfoɔ ɛma ɔmo baayɛ ɛyɛ Sekyeredumase Gyasehene ankɔbea hene ahemfo bɛnsia na enum na to aba bɛɛmu hene ka ho deɛ nanso bɛɛmu nam sɛ wɔntimi ɛnto aba ne binti no ɔno ne gyina nkyɛn ma enum yi na to aba na egyina abato ne gyina kwadwo kwaakye ɛne ɔhema ba yɛfrɛ no Kofi enti no ntɛm kwadwo kwaakye ne na abusua ne nyinaa se wɔn pɛ no ɛna Kofi enti ne deɛ ɔhema no mom na ayi no abusua no se ɔmo nte aseɛ tina ato sɛ konwasofoɔ na yɛwura bɛ mu kwan na ɔmo yi ɔmo wura ɔmo betimi ne no aso mu nti ɔmo to aba na ntontono mu twenye no ɛnan ɛkɔma ɛyɛ kwadwo kwaakye ɛma baako pɛ ɛna kɔma ɔhema ne ba oyi no a yɛfrɛ no Kofi enti no nti ewie yɛ no yɛwura ɛde n'ano to so ɛfoa so sɛ ɛyɛ kwadwo kwaakye ɛna ɔde ɛyɛ Sekyeredumase akonnwa no ɛde ama no sɛ ɔmfa mɛsom sɛ Sekyeredumase ɛhene ɛhyɛ sɛ ɔmo mfa ne nkɔ na ɔmo mpɛ damra na ɔmra no ma misuai sɛ Sekyeredumase ɛhene ɛtiefo ɛne ahwɛfo bedamase sɛ monya brɛ ɛde ama yɛn sɛ motie deɛ kɔɔso nyinaa ɛnyɛ yɛn yɛtirim ne yɛde ka na mmom deɛ santehene n'anum asɛm ɔka yɛn ne yɛde abrɛ mo pɛpɛpɛpɛpɛ yɛsrɛ mo Sekyeredumase hwɛ no obi ankɔka asɛm no anane sɛbi kyame asɛm ɔka yɛ monka ne sɛdeɛ esi wɔ manhyia no pɛpɛpɛpɛpɛ ne mfa asomdwie ɛne ɔdɔ ne nkabɔ mu ɛmfa emra yo na mesrɛ wo sɛ kɔsoa ne hwɛ ɛyɛ channel ya yɛfrɛ no Empomponso News ya yɛde news
Every mention fikisiem bibi ebesi bia ede brew na subscribe channel yi like comment na share na wonua bi ono so wo baabi no wonya ebi enhwe medemu nyina masepa na yenko asemu a ready etwa to atiefo medam asese monya bre ede amamie na mesere mo se eye mpomponso news a ye fa ensemu a esi wo manhia pepepepepe ede bre mo no monkoso ana monhwe wo pese oti manhia nsemu krogen efiri otumfo anumu a mesere mo enko ba bia ahia na yesa wo hwe na mesere wo se eye subscribe channel no se de be di video bi tumu a onko abedi kan ehunu na like ema yen uwie nso a comment nsem ekoso no ka bibi fa ho na share ema yen na obi nso entibi se de be obi nkotena ba bi nka asem no nane no ense no obi enye obi a na pefodie nti odifo ano wo chia asem no ti wo share a obi ono nso ntiye nso beti na ohun no kra yewra edete anaso dibu na santimai ye de mokọ eye MPP osono amanyekuo nim na ye beto aba 2024 eyi Ghana mampanyini na se de amanyekuo bi aye no eye ye ba beto saaba no a omuyi nipa obetu franka ewo party nim no mudina begina abepere Ghana akonya kese no na enumu ena owura bi aye frɛ no Alan Kwadwo Kyirapatre a wonna na ye trade minister ewo aban ya oda so te akonya so yi makufu ado amammu yi mu papa yi edi ne dwumadie eto ho na odi ne dwumadie eto ho no de botaye nyina ne se eye MPP frankatufu akonya omu kopere no opese okokotu bie na se MPP fo toma no a oba begina MPP anemu aprega na akonya na yewura line ese wontimi entran kran na wonfa ne pese woni Ghana fo akasa se wo bepe frankatu ni akonya enti no wo tran akasa sabi ni nchi ni asantememu enti obeba ni wura eye opemso se tutu enaso na oba be chia no na odina no disema betu nanim na obesere ne kwan na ewura ma ne kwan a yewura hyira no na ama nkunimdie nso aba ede ama yewura Alan Kyirapatre na yewura eba ne feso pa woni ne dom oba na pani behwe manhia na nya asem keto ene ewo modi nwum di nachi bowura manhia himfie ma manhia so agi omu nyina feso na yewura Alan Kyirapatre eba no woni MP fo ahodo bebre MP omu ebiti akonya so ene omu a omu nso former MPs omu nti akonya so DCs abanwuma ko mpanimfo ene party MPP mpanimfo bebre ene di nachi a ebaye MPs ni biti se Honorable Patricia Apieje awoye Asukwa MP no oka ho bi ye Honorable Eugene Boachi Entwi awoye Subin MP no ono so eka dom no ho bi former NHIS director anase CEO no ono so eka ho bi CEO of Ghana Export Promotion Center no ono so eka ho ye former Mensia North MP no ono so ewo mu bi penifo akuku dam bebre hopsin adoyenom ene mpanifo bebre ene bo ni chidom a eye owura Alan Kyirapatre ebaaye ede omuka ne ho na owura Kyirapatre ekasa no ene wo kire se eye bra ye bo ni din se onkoye Ghana trade minister no obesere nhire firi yewura Otumfou enchen nene se wodi dwumadie na eto ho na akopere kase e chensa eye so oba na obeka kire ni wura na ni wura ema ne kwan na wo kire biem se ebra ye bo ni din se wo ye trade minister no wo ye nyuma bebrebe e de aboa Ghana man e kire one district one factory a waboa amana ba mansini bia mu e kire se wode ba ya enam se na ya depenti no ye wura santehene ono nso de ne hu hyemu oye ebie e ma ono a sini factory kase pa eye fruit juice e wo kire de eno so ekoso pa ni nyina ye sompa a wode besom ya ni wura nso hu se wo som sompenti ena ma ni wura nso agidi ya ono nso de ne ho ahye ma factory no aboa efa nipa adwuma Alan Kyirapatre sa kire mu biem se eye Africa Continental Free Trade Area
aban yi ede anasa bibiman nyinaa adwadie kese a anasa adwadibia kese a yafa ye nyinaa ye bedi dwa abomu a obia betimi akoton niema wo obi man so a ye no eye yewura Asante Kotoko hene enam ne so pa ne ma sa Africa Continental Free Trade Area no ye de headquarters no eba Ghana ha na yewura line echiremu kire se eye mpanimfu a omuda Africa Continental Free Trade Area nano no yewura Asante Kotoko hene no ota frɛ wo mu bakumase menhia fikesiem ene omu tena se ye meeting ahodo bebre na no ene nam so ema eye mpanimfu omuda Africa Continental Free Trade Area no omude headquarters no eba Ghana fi se na saade we South Africa epe Egypt epe Rwanda epe Nigeria enkura kase nyina epe nanso enam se yewura Asante Kotoko hene ede ne huji mu se obetwe headquarters no ede aba Ghana no ene ma mpanimfu yi etie no a yewura itimi twe headquarters no de ba ya say Africa Continental Free Trade Area headquarters no ewo Ghana ha enti oda yewura ase se ono so ekosom ye no wangu asanteman animu ase o hye asanteman animunyam enti osere yewura se yewura enhyira no na omanekwan a akokopre MPP kunya kese no na aba bepre Ghana mampanyini akunya na yewura etunufo no na yewura kasa kire ne se wono de asema na onka wonim se Kyeremateng de watiti wo fie a wonim wo ntete efiri ne mofrase wonim se de wunyina abontene nkasa ntia obi enka asem bi eye basa no saa na wo campaign mu nso no Kyeremateng ede benante no de wonim se wabayi na wo besere no saa na MPP fo nso omu nso pese omu pre saa akodwa no omu nyina beba ne naso na wo sere se party no eyi a omu nyi obi obetimi aboa na waboa Ghana nyina mumu nhwe party ni nko a etu Kyeremateng fo se onfa ho brase enante se de wo ye no na yewura nso ehira no kose hira no se bibia wo ye bia no nananom eni nanim no ma bibia enye yi efiso ono de Nyankopon ne si hene na ono sante hene owo nyame ena osa wo sikadwa odi sikadwa ne Nyankopon nyina ehira yewura Kyeremateng se ohira no kose anam ntuo ni dwumadie nyina no ohira no kose bibia enkodwojo emfama no saa na ohira ne mpanimfo mu di na chie eba ye nyina mpanimfo MPC ni omu a omunya MPC omu kan ho nyina se anam ntuo mu tu bia no enye dwojo emfa ema omu na yewura eba no ama ne sapan oba ye no ukura ne snap eye pentu miensa ne whisky abruchire nsa eka ho afei na okura ne buroni nsa eno de ba ye besom yewura Asante Kotoko hene na mom yenkoi na yentie nkomotwetwe no se de koso ewo Kyeremateng ene yewura Asante Kotoko hene so enhyira ode ma yewura Kyeremateng na menka ATN Grand Mission amon nso akoprebie ja mo party for no de ombadwene no ho se etoma de beto ama no ma ye ni yama adenkoso abrami wa ha empa ba no mebo ama no wa ba minim so onkrofo nso pe dodo no anso beba yenya anso beba abesere mi nhira ne empa bosa yo ne mo nyame ne si hene me nkoa ne si hene yemfa ne nyina ama no na me metu eje me wo nyame ne sikadwa ye ho empa bo nam de beta wo kire ne mo sade sitete wono fi mo nkola brema minim no wanu ntia obia wanu nso ntia obia se mo de oba obetimi ayenko a ye wo se o party fo no hu se ye nyi nipa mada MPP ano mu ye ma nipa no Ghana fo nyina so adwene ho mo nwene Ghana de ho se de mo pe no wo party no me sha no kuta se onto aso de bese bia bibi na wo so oba na futuo ba wamra na ye ntre no
sɛ mokɔhwɛ video no sɛdeɛ yɛwura asante kɔtɔkɔ hene ɛkasa yɛ na futuo ne ne nhyira a ɔde hyira ɔno ade hyɛ alan Kyirapatre mɛsrɛ mo sɛ nsɛm bi a ɛkɔ so wɔ manhyia bi a ɛtɔɔ fam a bra ha Mpomponsuo news na yɛn nso wobɛnya ne nyinaa ahwɛ ɛwɔ ha sei na mɛsrɛ wo sɛ kɔ so a na hwɛ Mpomponsuo TV ne Mpomponsuo news na like nneɛma a yɛyɛ wɔ ha sei mesrɛ wo sɛ comment wɔnigyeɛ ne wo nsɛmbusa nyinaa no ma yɛnte ne nyinaa mɛsrɛ obiara mu so sɛ ɛyɛ ahyɛ nneɛma a yɛyɛ anaasɛ wohwɛ wɔ ha sei na obiara nso nte bi yɛda mu nyinaa mase